everlasting power palace members nyina mechia mo me suffocate akwa free agya nhira mechia ofa papa me mo akwa abade wo badwumadie so meje so lady papa na ho te say agya guso wo ya fe kese dodo me wura woroma edoduma kuma ase amen enenso yasan de ahia mu biem ya be kire nyame mma enema ahinta yen na yedwumadie no de eda so eti eda so ye the process of marriage papa wakwadere ewo sunsumsem mu na wakwadere wo nyame mu na otumfo sikadwa nyame kase abie wani papa me pese wodi ye wuram kakra ye da wase me ne manyansafo ye hwe yo abusia me ma obi bia akwa aba wa waje bre no watrase na wo hwe me bia agya nhira wo onye okese na ontene ne mu nkyira wo ena mesra sikadwa nyame kase ene be na nyame kase nhira ede ma obi bia watrase na wo hwe me ene mo nyam ka osoro ne asase wura wonna ene die ne na ase nyina ye wonde a ede wona somdwe ede ma wa wo tie me metia me yankasa ma hemfo abomuti dom the council of elders eye otumfo sumankwa ba akopɛ ba fo okuja wo asu miwura mechia wo na mabɔwura asafo ahemfie machia chia me ayerebi olma mechia wo medase na machia ma rehene ba fo ma rehene ɛwɔ asafo ahemfie ene ma hemfo eta machi nyina pacho meda mu nyina ase aha na machia me yankasa me kapo Alhaji Rauf Alasa ewo Accra ni mama obi machia madam Fonso Obogo so eye Mr Charles Baba Mustafa mechia won so agya nhira obi bia abusia yanko topic ne so bre ne nti lady papa ene yesua de bia fa the process of marriage yeah aware antotoye no kwasem ekwan be so no nipa I think that's ana ade ne che ane no ano no sir aware kra san yesi entotoye da aware ho no kwasem aha me pacho lady wo bisa me a de omu nyina ne se ansana ba ma bi betena se a adwen bi baba na tirim se me pese me ware no de edi kan ne se wo di passport oba no kwasem on se ba ma bi akono wonani no kre oba bi akono wonasom no kre enti at the moment a ba ma be hunu oba no hu ne features bi de opɛ na afa ne ho do ayedai awura ne mu okay enti se ba ma no wonya hunu oba na se oba no ho do wura wo mu a hwɛ ye no ani kan kɔse ne pɛ because ebia na energy ekuta wo meka energy a wankasa aura me hu sare mesi atem no otwi mu aura anasa energy anas spirit a ewo ho no ene oba ne de no ebo bra no kwasem because asase we so we have 4 energies eye asase ensuo emframa enija no kre ena ewo obi a ho ebia na be ma ne ye ensuo na oba no okofa no so ye oja ana bia na be ma ne ye eja no na yire eye nsuo sar niam mienu enhia omonye compatible enti so okofo oba na wo be ma no ye oja na oba no so ye nsuo a automatic oba no be shatter be ma no no kwasem enti ansa na be ma bi be se oba bi pe e de aware asamato nanim no be ma no di ka hu oba no wi a de ase ba be ma no tim se ma me nkopro de hunu ni bi me nkopro de hunu ni a wonim fom na menko bi so oba ne ti ansa obeka se wonsu oba ne pa wohunu so odo me pato ye ni kan so oba ne pe aware na sase anie program yi Tete Atimpon enti me do ko Tete ekwan so am wohunu se de enema te e basa waware mu amunya nware mu ntie me yie aware ne kwa aware na so anya ntobo ase so aware mu a wo be mistake bebre wo be ware be wie no afa nu ono ho aware so nya ware wie se kim na akokase me ija aware a ni jaye no enye easy obesum oba no enti so mpese obesum oba no na abetra kete so osu ahomache de a ene etie nsam ameka yi enti wudi ka kope ode hunu ni bi no akode hunu ni nchen ukode hunu ni nchen a ade eso ode hunu ni de ma wo anase obi safiri ho eye oba ne din ni din enti oje oba ne din a enye honum no na eso oma omuaye se oba ne ye wo yire anase wo ye ukunu dabi ode hunu ni gidin no a na wokọ onipa bia won soroma eduru anadwo a ena nsoroma yi ne ho adie enti anadwo ne hwe obi nsoroma m enti ode hunu ni behwe oba na ode ne baaye no ne nsoroma ne ohwe wo ba ma no nso nsoroma
ya hwese mu mienu ye compatible ana mushia na sa mu ware betima yeye mu ware mu betimi awoma on se ukọ nsore akase mu a ansa na be ma de kawa be so oba no ye di ka ma oba ne be ma no call hospital e ko check me moja sa mu mienu mu moja na compatible ana okay what you say the enti o mu ye ne sa ne se eye energy eye spirit wo nipa ho be ma no oba no ye ko hwe because obi won ma do ho confirm ne say kim enya de a awo betimi aba obi won do ho confirm no wo ye adwuma bi enye yie enti wo be ma na wo hu oba no eye wo asede so hwe sa ne ma ne nyina mu ehunu so oba na wo de di ko ye si ehwe na tima no oba ne ye obi a wo ye wo mfe ye obetimi aboa wo e wa ware mu enti si enya ma sa guidelines ne wi a na afei wo approach oba no nti wo approach oba na the person anaso odo asem ye dai ekoto nanim na so ogitum wi a afei na aware no e ba be start ye na tie ni ye sa aware no so ba be start ya me pa chaw osofo nyi aware ye da bi mun tie ni ye pa sa message ye dey to fom yi menim sa osofo bebere ne manya adwene de enti o mo ne manya adwene nyina ne se sa aware ko aso da mu a enwa nam bebere ba e ba aso da mu enti de akan sofu bia why shawari bia make say Saturday Sunday wo ba ba wedding wana so dem anya we kura ye beto correction nipa beba correction beba sofu benya bia first offering na ya sofu dia ya na ya no ya awari no nke ya to correction ya to de mo ba na ni kunu nanso e dia unsa first offering bia so ya na mu wo mu odu chance enu mu odu enti e di ka agi de mu odu no a ene ya so ne dia what you say after second one no na fe ya diskana wie aye consequence eno ne yede mo oba ne be ma no enti basa ya mo oba ne be ma no enti wo kwa aware atie me ya nkwaje aware wa so dem ena obi peso aware a na so fo age aware na kente so me pa cho ya nya ne sa tete Atimpon dwumade no ani guso media na odifo skadwa me number 0453 011926 tie me ye wo frese sie ya na na maska okuta phone no obefa enti tie nsam a me no ka ne ye na wo problem bi afabra na ajamfa me so muaw na onyamaw na bibia anya kama medase enti so be ma ne nya koso oba ne pawi a afai se be ma ne kobo na wofo se be ma ne wo awofo de a na so na wofo entam ye free a so okoba awofo na mane e de kwotu oni mu se ma hye oba bi ya mpesa me ware no why by se be ma ne oba na akasa amu oba na agi atum se oba ware no what you say na ehonmo no unse ahodanti be ma no oba ni agi tum a wo se na me amumfu mpa wo mpa so wadi ka kwato ntum na obi o krampa ansa na wo bagi atum no be ma ne se me pese me ka hwe ma me nka hwe ya ka hwe ya choba me pato wonye choba chance wonye force mpaboa ya ka hwe force mpaboa ye se ka papa aso me pese me busa senti sa nka hwe no eya na asenye anu de enka no because machia be ma no me hu se be ma no ho ya me fe ni bibia manage ho me call ne dem so bibia kire sa wale ene ma nyina wo ho na be ma se eso se sua man kan hwe o mi fiti ya no makotom e bia de me pe no na nya bia be ma bi wo wa o ma ne ho kwan kra ma wo mfa wo nsa kra nya wadwen se ukoso ma hwe na wo so ma hwe papa se wo so mu hwe because one so ma hwe na wo ye wadwen se wo ye sofo anasem kan se asofo e bebre obu ono ma na de ni so nti wo ma wo Ghana for ma wo sika to papa na de be ma japade to wo mfa sika do be fa japade papa ni enti ameka ne sa ne se in fact ko ware be ma bi na se ebia be ma na de no esa mukọ mpamu a wo ho be kirew enu nti ne yese dika hwehwem na papa wo ware abisa papa no be hwehwemu be wie no me ni metiefo anyansafo na ya kasa agu masom a mebusa we o wo be hwehwe ade anu makọ hwehwem ade no mo e be boa me okay honam fam no aka ade ba ko ese me hu se sa ade no e be boa me anase boa me papa na eja me kodam yi anase be ma no ma no kwan a Christopher pa yesi ye kura Bible mu sankofo no so omwahi omukura kire no de wo yi dai papa ma won so nhwe fe o de ka we be se o be kodam ma o be kwa akoso ade ya hwe ade ya hehem azadwie hehem papa ba sa mani nye because ade no say at least etimi chimu kakra
Uko kan hwe na say hemu a wo betena ho na obejai. Papa hemu dia no matter what it is mejai because eniji a wo mu no na ade me kasa bia na me magro me huye be ma ne so ono so won hye da nworo no ho sa na bia me magru masem na menya be ma na me be wale no na efe na sasa be ma no kwa bisa. Papa me say ebisa ne dia wo be ko ebisa papa me ne wonya adwene me ba o lady tie me ye nyantobo ase se be ma no kwa bisa ne se ode hunu ni na odifo no wo wani ohunu ade a me ka wani mu nyina wo wo ba me ka be ma ne su enne ban no kwasem wo di agro me describe ne be ma nyina a kire wo papa me kai se obi ba so dem won mo na papa ni pakro ba no na sebe ni ba mu no na eniema enkoyie me kai se eja fa wo ne mu aban na o de pua ne niema ekunu a chese wono ansu ohia ne ade de ye bai oba ne kura no nka nkire wo bi ada enso eja fa wo so me no da it was her first day or the repair so there so no me breaking news wo ka kire wo frɛ no emu ono anso e ka se me how power dem ni no kwasem ne senti ba ma bi obebe bia no no ko ampa ene me ka kire so anye ne niema yi a ampa aware de aware wonya bi ampa efrisa na ase onye ampa me wani a me de hunu de wo wani payam hey papa mommy fa tunsumi wo ma hwe niema enti na me cho say ewiase we ho ewo bi na akowie bi no kwasem what you say no kwasem obi onim fom bi anya hyehye no kwasem da bia me ka asem say wo ko obi nchen na o ka say me pesa nipa ne yi okay menyam na me di dwuma no kwasem se ska dwanya me ka se ne ba na nya me ka se emiemani a me nhunu no kre omo ne me ka ne a omo na bie niema so ma me omo hyeran na wo so no kwasem enti ewiase we ewo bi na akowie bi enti onu a wutie yen me pacho dia keka enyina yemoguo but eya adesua nso ne yesua papa nyemoguo eya bia eha enti ni ode hunu ni da bia me ka se obi kwatra bible school wo bi sansa office ye say o say papa office ye dey so fu bia me hia na tawo kakraka bi egu no ko ho o say papa me odifo na me say na office medical bi sansa office ye dey o say papa office na ne dey he na me say dwumadie be na odoma nkwa dudie oso papa me yadifo enti na wo hwe meta we na me sentu wani oso papa no ne ade enti a me de mirika ba wo nchen me pesa nka papa boa me eni no nkwa ne ade a me hunu na me se na wo hunu ade we ade ye difo hye nkom oso papa ene de se obi ba wo nchen wo ka ba ku mienu miensa ba bi obabo ntinko na de agina wow na de age no enti ade a enti papa yen san kwa asem ne so because e wo hia me hia me pa o emma ni bi wo hono mo a omo agware ti aware ase a yesu enye bibia o be ma ni wo sika ne ho ofe owa ni mo nyam wasiesie ne dem waye ni bibia kama watoka ama no enso oba no oba ti ade ni swa papa ye ni sabema ne kwa bisa wie no ko hunu de etua mu a eni kwa so oba no so tenase eso oba no so onya gitum wie a oba no nso nkwa bisa enkonko bisa ba ma no nso ti papa na de ani wo anu ntini ye bre no okay ani me Tete Atimpon kwa so wose ye nkone enko gira Tete Atimpon no so ye misa ba bi ya kwampanda ne ye mfa so bi nya home me ye kra ento onipa bi obetie me nsam me de me ye tete ni o me ye reincarnated person ma kwa ba dodo bi a sa bi abi enti me ka me nsam a me ka ne se de me nim anya adesua mesua anya internet adesua nya de obi aka na me kotie me ka de yesunsum wasam e de kyerɛwo efisa sunsum kase na teme so watere me ka kyerɛ no nti onu yetie me yie enti oba no nso nkwa bisa na oba ne kwa bisa ade a eye ade a me nka no se eye de hiade no na so oba ne bisa what you say bisa na fa bisa wie a na de koto abusua nanim se manya ba ma bi opeso ye dai obeware me a na afa abusua na hia ni appendate ye appendate a enu ameka asem bi se ye nware memene da ene ye nware kwasi ada ye nware da bia eda ede ware ye brada ene fiada okay e brada ne fiada ne da ese nke ehira ware ye so na kwasi ada akoda agase na kwasi ada ana da ode ko asore wo de akowura so dem akoda agase e simple as abc okay ye nware memene da okay ene yenya oba ho ade efiada ne akwa ware ye so memene da yenya ne saa okay aware eye once enti netie me nsam American enti lady sanka brada na abusuande aware ne be sha
ebrada no ye oba ho de ye ne once ye nya ne twice tie ne ye enti oba no e de ne fie nhihye ebe dai ebeba na wonim se lady aware akura anya sofo na ehira aware so so obeka ya tete no ene akura abusua bebre ye so okokowore ya ede eti ne ye nsa de ama aware bebre eguo si aje nsa ne wi a ensa ne amfa bi nsofom de enti aje nsa nyina ne se otwadi ampon ye de nsa ye dai akasa kire no papa me ye kristoni abusia ye firi mu nso ye kristofo abusia eno ne ye brei enti de enti na wo ka cha me se sa na mempesa lady eno na mempesa papa abusia bi wo wa wo komu a omo beje nsa e de ayade obi so hono ma obeka se ye de ye kristofo ye be ye ni sika ne ye di eno nti na ware aguo no to go to care me aware agu nyina ye kristofo ware wow me catch us a kristo na wudi na chi no wanye kristo ni what you say kristo be fa mamre ne amane yakwa so the asase ye mu odasani bi ye bi ma kristo okay and the man be powerful okay and was so odome a di ma shade so ba wo a wudi na chi wo so de wo ni na shade so what for kristo some wake up ba kristo na nkasa woni say na obi jewe be no kaso kristo ni a se kristo te soro a wonu say nipa no woni mu da because wonu oni ma de friend christianity what you make catch us me ye sofo tie ni yo me nya traditionalist o me ye sofo me ye nyamedifo ba me ka no kura kira wo me say me sofo die no nya bible school sofo die tabi eye sunsum e na afa me se de se woji moses di moses o bible so oji ni di a me so timi di okay na so onyi moses ni di a se de christ kai no se nka moji moses di anka mbaje me so adi enti amamra no yenye ne sei enti amamra ni nie aha ya je nsa ensa no ayi abusua pani okay ayi oba ni fi abusua pani okay ana so ode nsa ne gu fom anya be ma ni fi abusua pani okay ayi oba ni fi abusua pani na so ode nsa ne gu fom na wa kanche ewo aware na se okay no obompaye ase otwadi ampon ne abusua ne nsa manfo ni aboba ne be ma ne din aka che on se abusua we ni abusua we aba be baako okay what you say enti yesra na nanom nsamanfo momfa mu nhira enwu aware so sade abayi a aware no betimi akyene na me nkurimdie ade aba na nhira ba ebi ka mo nsamanfo yi what you say no for na esa aware na ye kom kura nsama ya wale na ye kwale ya na nipa nti ase nipa nkenka bible no ekura ye nso ye nkai papa me menka se mechiro ebere christ so no yesu ebere ne so no time wo bewu no wanu no okofre one fresh spirit o okofre nsamanfo Elijah ani Moses ani okofre wo me pa cho Elijah ani Moses abere no moti ase no mo awu no mo nwi o mo nya nsamanfo papa na me nka ntwa no me metiefo nti na mebusa minim na so mebusa ma metiefo Roman for Sabio ye na sorry omo bompaya ye bofa enomale so Saint Peter's Saint Andrew Saint Wani Saint so sanka wo behwe mu asankofo ni nyina ye wona wawuo ye nim wo brei tio wona na bi bebo bra wona na si abusua fie ana ne wanya mu abetra wo bompaya mo wona na ne din da bi afre Saint Paul oyo wona na wo fre Paul woni mu da what you say wo ko fre Peter woni ya ka sunsum samua momma kwa me yanka enti asasa oba no abusua aye oba no abusua pani ana jensa wo agunsa no abompaye e de esra ware no so na de asofo ye ni me pa cho aware eni kwa se be ma trase mu oba de ka wa hye be ma nsa no anya ne kwa so a be ma bia be ma kwa mu oba de ka wa hye nsa wato hu punum wa be ye slave wa be ye akoa wa bra boy ye 50-50 lady obi nti ase me pato yanko Genesis chapter 24 Bible say Abraham osuma na ko anemu enko anemu baako ebra ne Isaac epo oba ware o pe Rebecca ware no ni Rebecca o ka chen say jeka wai patia yi na jisika na fa emua yi ekọ adidie na ko Mesopotamia ti asem yo na wokọ wo be kwa kodu opani bi fie ye friend ana wo be ukwa bi so opani bi ye friend Leban tie ni ye ko na busuam so mama wo ho a wo kwa ka che ne se miwura Abraham na asoma me sa me mra me wore o mane mu baako emfa ma ne ba Isaac na so oba ne tie ase a fa patia we ye dai e hye ne nsa na ni adanse ye se oba ne ya to ne chei
oba na be ya afna e de am obi okay enti oba no hu na kwai eno na broni friend engagement okay enti yase ma ye engage okay that means obi ani obi o enti na cha se wo ye sofo okra na wo kware a ye ni ye pensu na ye pensu ayewei se wo ware be ma adwama monti ese wo oba no de kawa ni bi hye be ma no papa timi fa kawa hye na se wan fa hye na so pa so de kawa hye be ma udi madansi a adenti na oka amayi ato enka ne yanim beta ne abehunu ebra skadwa nyamekase ane ba na nyamekase fra me ye che metena dem e che mama mena ne amane ye ade me ko sunsum ya de me ko machi e che na tetefo na nanom e ko mu fa so timi bo bra enyini ye eyie e ho ne ye kire me ne ma me nsama meka me de me se me di sunsum komo baba asema wo kan se sofu bi wo bi won run ka ase de wa ro ka papa se nya se me judi ase ka be ka se wo so pe okope bia yo no tie ne ye wo ko bible no mu a okay eni ho da saba ma bia nware ba akope eni ho okay wonya quotation bia wo bible mu papa eno ene ye mfa ho we ni de ne ya fantim pa cho fa ye fa ho na ye bre ni e ma ne de o mu mpesa anso ye bre ni nti ada bi nya sa tie ne ye enti ba ma biara wo na be to kawa na kawa no enye busua pani na eso ohira kawa no so ye hira ware no so ofi a esese sofo ye dai sofo ni ye otwadi ampon ani nipa entem jinafo okay enti sofo no dwumadi okwakwodi wa ware na se ne se sofo na eso oje kawa no no hira so okay wo wi anu ode otwadi ampon eho kasabebuo anana futusem no de ama okay ewo aware na so sofo no dwumadi ani okay sofo de otere ba bi abusua ne hye bre ne wi a ne de akoto sofo anim se ebre we ne person ke ye ho ade sofo ni ano owo bre bia no program bia obeko program bi dia okay eye negotiation okay bre we amodi ya hye de emoa me tinka bre se bre na me wo program se nti me sere se ka mo fa hye bre bi se enye sofo na so odi time ede ma warefo da bi time ne ye abusua ne abusua eye oba na abusua ne be ma na abusua ene be tena se ne de akoto sofo anim na sofo hwe ne programs na se ebre ho de a se bre ni ho a no ono aka chom se bre we na menya time enti so mo hwe ne se si bre no a on pe so mo ye ayi no eso a na fa ye hwe na convenient time a na fa ye atum sa na ware ye hye tie okay enti sofo ru a wo pre e wo ware mu nyina ne se wo ko aware na se wo fie enya so dem number ni ya 0553011926 yemfa calls but odi for line no 0553011926 ubetimi ya fresh sa line no me da wase papa yako no kwasam we woman say sa message we ye be treat me by 3 times okay because aware ne kwa aware no kwasam enti we on say your time ni sha enti o kire be Sunday another episode part 2 asaba enti obi bia wasi aware akwan bi etie nsem aye kan na fa bobra entrance mu obi detective maw obi se ma ko Bible school no age aware akente so time we was mempe nipa me fa say hey what that be yanya ne sa omukura na ya na omuye sa ma adwaman ne drosso no so futimi sha aso bi timi sha bre was say enko be ma ne fie ni kwa so ne be ma ne hia yetimi ko hwe obi dem ekore mpa wada so what do me na me anana me be ware na so fo ka tell me say me ba be hwe dem so won pada so me di watam wo so fo ko ware no na wo kapre na oni taku na oni sempoa me ka no kwerecho papa adenti na asofo aje ware afa papa in fact masam na me kan ye yesterday wa anyima no o emu dia hen papa wa anyima no obi ba no mo bo me so bo se sa me se ade no esua no enu nti na me yi wa no dada papa ma to se be ma ni di ka ko abisa ni e ka oba no ho asem kire ni wi a no de ware sem beto oba na nim na so oba na gitum wi a eni kwa so oba na tenase eso oba no so kopa de hunu ni ebisa papa enemre mu de enye ize sa anya common sanya wo na agya ayi wa magana man ni wi asese obi mra won China wo mepesa de animu a menya so yosesofu bi wa wa obetimi afasa ye wodifo ni wodifo okay enne se Moses ti ase a ko bi ntimi nyini ti meka so wodifo what the meka toy se Moses ti ase a ene ma Moses be ye no difo be na betu ayi bi wa enti na meka to se wi ase e wo bi ana akowie bi okay enye de hunu ni ne obi a sisa ma hunu sai wan na ne fie ye fra obi ye fra obi kwadwo
efie be na yemfra kwadwo wom efie bi a bema wom bi e de akwadwo be ho won ko so no obi ko so nkom wa na ya wo ni fie wa na kwadwo ni fie ensore in the name tiase we say 1,000 for ensore me no asore wo ye fra 1,000 tiase me enti oba ne be ko abisa ne bi uko abisa ne bi a de atua mu bi ye be dai ye be ka kire wo papa na se me hu be ma no me hu ne ho ye me fe man kwa abisa me hu na bibi kasa kire nse a oba de se de ne color ene ne shape ene ne body ene ne shankus etie no manage ho me so ade na fata Jehovah manage sa ade no na se papa makọ na be ma no makọ ne dem na be ma no ne ma ye bibia be ma ne bi ye wie no abeka kire nse me oba no me ase enye enti date na o de share kura wonye mo ade a kema bo ne duo sofo ukobodu ya sen sofo because what the kan ya use ade na wie tie aware aya maturity ansa na beba be matrim so opeso ware no ese be ma ne ye obi a na dwirimu do wo ye obi a wo ye matured ena akora bi nkora ha wa totofe wa ha bi ena ba bi a wo hunu oba no se meyire na bi aware ente sa o se be ma hunu se oba na be wa no se problem bi wo no ho a na so odo oba no a eye wo na so obo oba no what you say aware ye ente ase aware ye odo so do obi a so odo ne honam bibia papa obi wo ho nso a wo be ka kire ne se maame ebia me pese me ware wo me ne wo call dem me hu so how say na wo wom tie bia say oba na wo maso no o mre ne ho ase ma be ma no matured onya matured because me na me ye be ma ena makọ ho me kọ ho na ma hunu fault ayedai e wo ho na me ka kire wo enti na cha se eye se wo kọ be ma wo wunya be ma anu de it's between oba papa so won se won ba bia am de wa papa so tie papa so won ba bia am de wa fa me de wa kọ sa ba be si so wo so are anu it's between ba ma no oba no what you say e wo mu amonsam o se de enti e ka na sa na se obi won mu a se ba ma no oba ne ma no kwa se ekim wonya kom no otene nte ho wi a wo se me nware biu what you say e basa wo bu oba na kwase enya no kwa so e bia na nko oba no wo mpene ba e sa ware akwa ya ode to nanim nti ene wo te ase ye na da nipa ti call a spade papa bre ni nti ye bre na so nti bo no tofa ma ye yo abusia me pa to me da se me dia no odi force kadua me number is 0553 011926 program here Tete Atimpon dwumadi eso na wo hwe me pa to ye per sponsorship e bia na ye adwumakuo bi na person so ya se na abo ye a e kwa da fam ofa ye beboa wo na ye so abo adwumakuo no adwuma no ho dawu me da se asamanyo na aka so be na den sir if Muhammad does not go to the mountains will come to Muhammad enti say so kana wan kan me kan ma enti abusia ma kan ma ye mrei enti menua me pa cho ochena se gya ya adomo a ye be san de another episode esa so de abrewo me pa cho me ma de sua me nsua ma de mfiri ni pansem me sua ma de odem sunsum ni ho adi sika dwa nya me kase nie be na nya me kase nie oso ni asase wura me nu ona e chate baby comfort colleague me da se me chiao wo se me ni sunsum ne chate me de me hu ne life oso ni asase yi wo ho adi life enti niema hinta ni padwene ha ni pasum dwie no ni aka kire me na me de abrewo enti me pa cho ma ware me wo yire me wo ma ware over 20 years me no about them over 20 years enti me wo ho kwa se me ka ware sem me ena sofua onware da men transma ni nshira ma ware yeso da because wunnim sade oba oba ate enti oba da ware nshira ma ware yeso enye yie enti tie mensem ameka no enti agya ya adomo a me pa cho e ma ne hawo o kire besa ba beto so de part 2 no besa ba na ya biebie mu yie na de tie se agya makwan a ye besa de part 3 no aba me stress ka dwanya me kese ane be na nya me kese enshira e de ma wo wasim so akwa ware agya mo awo na so ware ni bi na se problem aba ho wo so bibia mo nso na wanya haw e waware mu ebia na akwa ware first na sika wo nsem na nka so bibia mo ye yie ba so wo so mu a enso bio yare aba beto so wo haw ne abebere se bi eda so wa bra bo ntimi nko yie eniema bebere na wo fam a wo ti ase ente me pa cho meto me safro se bra me nchen e wo kuma se sokoban petuda everlasting power palace e hono na me di medwuma
me patcho me number is 0553 011926 me patcho so ba me nchen ya me patcho e ba for de meja shane nso se me menton ade we are separating the men from the boys enti menton ade so do not expect me say me be ma oil anase nsuo ana bibi menton bibia wo be ba for de meja ni abom pa ya ma wo ni a kire de yeso oye na nhira ne nkurum de aba ade a me demand free one say se aja for me so boa wo skadwa nyame kase ne be na nyame kase fa me so boa wo na se su yi a na wo de adanse ya edai na de aba owura Charles Baba Mustafa ejen shraw wa freme wo se wo de na dance ya beba da fe wo de na se dan so ye dai we ne efra ne se wo ye nipa enti bibi to no akire ya wo sa ba ne age no obi so wo boa no esi ne yi awia no de na chi ama wo ne ho kire ne wi ansa no wasan so aba e ba sa kotoma me ho to de nya agopa enti ejen shraw bibi a me chia me ba pene na age ma chia me manyina e ma chia me ba owo di aso opani ejen shraw no onye okese time chuku na bibi pa eba ma chia me manyina me ba kuma nana kueska ene me sofo kuma osofo David free ye ene na yire ene man na busia ejen shraw bibi a waje bre no atrase no wahwe me pa cho me dase e kira ye be sa ba bio same ka kire o wahu ene de akwa akosie mayi sofo ahwe ho efiri se mibusa na semwa ntimi anyima no me de na kwa sa mana kwa abesi so se esasa wo ka hwe ye beto aso nyame ya adom a ochina me a medi dwumade enwo chia me de Lady Bex Tete Atimpon dwumade ni wani gusoi ye sorry e ma ye nua ba ma Kofi Asubonten aba betena dwumade ni so me da wase ye besen hia ochina bye bye. Abusia waje bre na wo hweme me dia ne skadwa nyame kese odoma nkoma bo so ne asase a ya fra na oba ade no